Yehovah the man. Na Yehovah fa. Abefa yenua eba hana akọ afi yentem akọ na kasa ni nkyenti. Yedi ni pedua yehwe fom. Amen. Ma asase akọ asase ni. Ma nsu akọ nsu mu. Amen. Ma mfutuma akọ mfutuma mu. Boy ye jidi ene ni da so bi a yewo wu sorry a enam ye me bade esu so a obesakra ye ahobra si pedua yi ama ase na ni nyam pedua akoda enkwam
afei yɛn nua ba Hana ebere a ukoi onyankopɔn enhyia wo ɔsoma n'abɔfo no na wɔmɛfa wo nkɔ ɛfa wo nkɔ sie Abraham kuma yɛn nti sɛ daakye yɛnim sɛ yɛn nso wɔfrɛ yɛn a yɛbɛhu yɛn ho anim ɛne anim ɛwɔ ahengua no anim yɛaseda ɛni kabea ama Awurade nka wo ho bere a wokɔ yi Awurade ɛnhyɛ wo den Awurade yi mfi w'atamfo nyinaa nsɛm na ɔma ɛnsi wo yie yɛbɛsi wɔ kwan so biara de Awurade yi mfi mu na wɔma wo kwan ɛne w'akwantu a wotu yi ɛnyɛ dwudwu ɛwɔ Nyame Agya Ɔba ɛne Nkokodwe mu amen afei yɛkuta rip ɛde this by amen so I'm going to make this Entrar, mami não usou. Mami ia deixar o nome. Double la boy, mata do janti. Oh, mata, fammi è dosso do fammi non si o mano. Ah, brava faccia. Guardi per gusto. Non è di gusto, è bene.